da ye si hodomo ebo akuafo nyina abaso akuafo mumo enyemo a enke ye sori akasa de de to ye funu pemo no enke be ye den kwa man bi so asika no mukute bi pa nanso kuani ankodo amfa ma unya bi nto nene wonim se wankasa no ankwankre afikyire wutimi ye bibi kakra bi eno no frase efiri hodomo be wiase no na wo ko ne kasi mu na ekuo ba ko hodomo a omafa to omo so eboa ama won tete yen kakra so be start wankasa home gardening ansa no wachire bunya asase yantam bia waye ne kese etimi kra export bia ko bi man so na wakoto anya mfaso bum na mpanifo no mbetwetwe nkomo mi wo panyini bossman owusu ha oye country representative Emma Solidaridad Ghana and afa Dr. Frank Kwakuche Aka enso eye crop scientist plant pathologist osanso kra ye kofabai Emma home gardeners Ghana mpanimfo mienu atena senti enko na yenkodi enkomo tew mpanimfo mama kwaba ya na ese ne mo aso mo ye kuafo eti mama kuafo dasron kon happy farmers day yakopon shramo ene adwuma pa mo ye na kuadwuma na mabɔ ho tai ene mo de ko different level se mo yenka kuadwuma de yenka kuafo mu ne ye hye ana mo de ne different kra ye no e bia so santi ase no so eya de pese nipa bebre na twon wadwen firi ho bi se wo ka kuafo a na dodo na adwe enso obi asa be producer wo she atare a yefi no ne de te se enso nkofo bebre ho mo a wa ye chepe se wo tuwe enso mo ye kuafo online no ha nti investment ahodo a wo ye ene wo mo ankasa wo modern won sada form wo mo so eye efom adwuma ibi wow enso fi ho no na se oba ifia wotimi enwuma ahodo bi a akebia oye kuafo o du aduane ba ema onu adi bi eton ma afoforo ema bebre na nam so enyamu sika bebrebe wow nti kuadwuma sese no a emse ntiase no wom ni mfonyina yenya fa kuafo no esesa sese ye de nyankopon ase opanyina ka yenhwe home gardening o my Ghana mu yaji atumu sa wo hwa emu tretre ana still na yenyanso mu yo meda wase na masanso achia ahwefo ina emse sede question na obisaye no home gardening sisi a Ghana dodo na ani abaho emse emre bia etwemu no wohwe aduane enye ade a eye problem ewo Ghana ha isanse wohwe asase bibre ewo ha even cry ha cry and fan to so nam spinters road ko mu se kwan no so dodo na adua vegetables yes na okodwoma na ebuso yes na since asase na komodi dua sa atosodua ni na eni ho na ebiem so ne se na ye dua bi won kran se ebi nso firi nkurase esan so be peso wo kuro kese mu sesia na kansa sina na nka be dua atosodie wo nkurase na galamsi nso se no insu a na nka ye de begu atosodie so na ese no enti eba ne sa na sesia nso dodo na hwehwemu ama dodo na nso Adom FM krampo news ahodo some of the stories amoye de hwehwemu bebre aba mamanfo ahu se even nru na mamanfo de gu aduane ne so krampo nye nru a eye nropa nti amadodo na nkasa edwen omo abrabo ho edwen omo mpon ho ehu se se medi aduane pa na de me ankasa madua no eno na metumi ankasa ye papa isa se mentumi enji obi ani cause isa se binom de nsu a enye guso ena nru enye guso nti amadodo na titru dodo na won kran eni abre pa wo kra cabbage we the pesticide goose wa no wo twa badwoma beton aha ena won se dodo na so ahu saa ena dewurubo nso ama dodo na so ahu se no o se me so me hu de o se me ye medua me bibi ena first no so question na obisa ye kane no se na bia ye kuafo na ya desesa no se okua na emu ahodo na ohwe a home gardening no okra enrachi professor bia mene no wo oye me neighbor o hye ne suit me hu ya na so ogina na garden mu eye najuma o pack the car na no call garden mu o tutum
Inti home garden no enye te se de mayi matade aguo ahye mafu matade ugina ho a isan se wa hodo bebre containers obetumi de adua obetumi aye no sede wankasa wo pe ma ofie kurampa ye fefefe abra won hye atade bone enkwafu. Okay, opanyi bossman yamhwe yedim se home garden no se yedi rank crofo adwemu, but basically challenges ben na face. Bebre na entimi hunu said the once India no. Okay. And I told him, so I'm so sure Crofo be fee say na I say I can't form baby. Yeah, the diabo. They be a kaya the assassin diabo. Yeah, my fear pavement blocks and set us. Am I fear if a diabo, yes. It's in see a baby crowd. A dear baby is crazy of way in your be. Tell the idea back. And tis a many probably now what take home gardening now. Was our trust with me as I see obey dear no by us, so I say a yan dear. And so said the ake in dear brave Abba. Me I may be tear say me fee baby and be say and also a come from baby. Okay. And so me dear vegetables. Our concom contain them. They say in so to say me find so brand about could be a tell so say bella qua. Omo 5 liter you say a jar no. And not to be brain area or to go. And Cassiana, Yadibutu, now was Ubudaka, okay, we are to go. Okay. Now, so you want to say what me bought to crow, I was here. Now, though, one makes the camera gum. Now, what do you, what they will not buy our pay, what do you, fee, a year pa. So, would you let you say more? Brofone say lettuce as a one. I don't salad. Na no na me kotobisa na anwa gallon yellow yi. Na wachi mu mienu. Eti wo kwa otu no wo anwea ni mu fresh. Na me say eh wase me ana medua. Eh no cra. They say so cra de hu hiampo say utu ade ni nyina. Sa ade ni nyina utwitwa so kakra. Na ni hini na sa fefe. Ujai so no be boso na otwe mienu na otwe menza bo asa babio. Timete so be prensa. As a bad vegetables say the turning is safety the only say the wood no ahodi wo. Etoso mienu boto ye de say emo idie 5 kg. No so timi boni tokro wo na no so wadua. De ntini e boni tokro no. Ah de nti atisa ne say one boni tokro no. Won say e den odi nso be guso. Ah okay. Odi nso no guso a na se tokro no enimu enso ni ntimi mpie. Okay. Ti eba ma enso ni gina anwenu. Na no so enyemma plant no ni stems no. Okay. Na eba sa nso ma asasimu muwa na wo so ye adwuma ma mfa so ba plant no munya sa from my na sa de bia odi bedi dwuma bia wo so boni hu tokro na mframa nya kwa from etimi ewuram na enso no so besimba nya no dodo enso dodo na senso aya emwa. Okay. Ebi so eshada ejakpan ese na ntiase ba no ebi ma unse say tiase pay num say all the cement na tile so be kan ofie bebia nto o ye design no say landscaping o mo shada eja baby special bi a obetimi de adua to so de is it to sekura na bai hohoro ya ohwie gu ha bo so me bon say so mo echera as pai wo obeji na en nkofo bebre minim say the tree no sika no but I acquired the say purple it's a material shame ai kwanso avenze ai introwa akasi yes ahodi wo mu pa bebre na tisika kase eto de akraba o memu na so wo mienu ana miensa pe esi wo fie be bi kakra ya ebetimi aso anfie mienu na da so wow on fa hwi nguso the answer was asase no make sure asase no emu ahodi ni gina eno anu no enti santiase no eba sese na uyi safe food ni firi mu a yehuno sa dodo na o fie asabe on shade wo bi kura na o retirement and also enam so timinya garden bi ye o fie no ne ade te say apart from say wo didie na sanso boa wo adwene no garden na wo garden na nkasa boa ma adwene boa wo adwene every certain bi wo adwene no so what do you be da akwai te say de wo okra that's friend saying bodom ayemo wo fie so wono say aboa no yare a so we am to make sure because of penasem so also na would you apply vegetables so feel no so tie oba na vegetable bi ya aka to form bi so atona e da form o yam to make sure me dia bi me coffee a
de medi kan hwe ne kane no me ko so mo ho te sei asakra na makohwe o makora waje o mo ho ese e mawo atenka papa na ni nyina so nhwemu na me se eno so boa ya adwene ye wo bin wo ye no so free mu a se ho kiro na se bia wo niema wadua to so de bebe wo fie wotimi ton bi no so wotimi edidi mu kakrakra okay enti santi ase na aba ne pese nipa dodo na etimi egitum na woji atum keke nso na onhwe mfonyini nka so wodi efe kwa na mo pese wankasa nso do wonsa eyebie na me nko panyina aka hodom yenhwe yewo no ba ye bia specifically eno nko an ye no home garden ni mu anase ebia wotumi edefra yo medase garden no da bia meka se ade a wankasa wodi wo fie obetumi adu okay Ghana ha de mpo ne ntumi nua Ghana first na ye fi se nyoma hodo na yedua no amanone grapes kra yedua no Ghana grapes strawberry yedua Ghana okay medua bi wo me fie nti nyoma na nka amanone ye ka se yedua no sisi obetumi adua okrum nti eba garden na wonye bibi nsi ukwan se menua we okay eno ane se wo space no na the American to say na bossman about Thailand of assassin no eno na first train crofo sign say me guard no matali me fie mako me so waye bi nti den no ye ne de nti body ekura betumi wa concrete o fie ekura betumi adua body eno ane say container no if you raise bed to say ntable no nta we e o ha no to say utumi bobɔ no if fancy wa bobɔ ntable ma na kosi now the notia afele a say body no betumi adua o mu nti na so timi bo ntable ma na ye tenten bi sei now the notia gu afele say bia nhini no betumi akɔfom na so wani abere nko ade betumi aye betumi adua nti eno ansa wo de polythene asefom ana carpet bi asefom ansa na wo de notia no agu so na body betumi adua banch betumi adua then na betumi a restrictive nti ba abusuan say wo hwɛ TV no sisi ya behu ne se aha de wo hwɛ yi obi garden we wono ana ate ntosi na fichiri on se fe hwɛ so aso kama we wono ana nsa no adwuma o anya de obi di adura guso a wokoto abedie wono adua ne na fichiri kama garlic spring onion yi de hia so benya anoa ya ahoɔden wo mu se de de kyerɛw e wo TV so yi na nsu akom na mframa so abobɔ ntokuro tutum se de ye ka no nti wo kyerɛw se de obɛfra wanoa no we mema o ma kyerɛkyerɛ mama ya anoa no minim se yɛfra na we garlic no wo be na se opanyi garlic no ya yetimi dua bibia na no na ba na se de wo ka no se ya na ade be hyɛ fam eno anu no garlic na wato na just obetumi de na ba and dodo na se open year na ba no obetumi e de adua na nso de efifiri po obetumi de ahyɛ hɔ sa mana fifiri ama na we de ase wo pan ya o resimu nneɛma ya bi na se wo de ye ade a da bia me ka se ade biara etumi eso enote etumi egum no obetumi di adua won say o kan say kufo gallon no let's say American lettuce no dua within 4 weeks na you ready amount na no so de na edidua na ba bi wo ho edidua na ba nti na ba no so de na ade no eya bia edu amecho na eya dodo na fi say ni dua heden ni dua anya ade asa bottle na emo bottle 5 kilos na ya tutu me no na me didua me lettuce ene no so po dudua enche na aye ready de utwa bottle no so wo de mpo eno ane se bobo ano no obobo okay ano no na wo de note egu na wo de mpo fa wo sekan fa tutu ase ketwa okay na wo let e bia wo de sa bottle na ba akompo obetumi aba no wo de mpo men kan se makusku na mekusku aba no fa pete so wo de note fa pete so na water o ma wo ni aba dodo a wo de be pete so eno men fa bibre okay se bottle ni santi na water ebe fifiri ama o ma ho 2 weeks a obetumi atutu at de ahye bottle mako separate okay na so obetumi anese nso enti container na o de be nese enti na ye kan say me mfa ho se wuni asase enti se wo bucket dodo na ka bucket ne pa ya na ato atwene bucket ne pa ya me nto ntwe robe simu ne ma pa ya fa dua o vegetable na anua na ye de ye no se nya anua bi asa akọ menya bi we de etende se ma misi we nso wọ́n ya dodo na say oh me pe black soil na ye kan black soil na che so ope se ye kofa free ball aso ene me ka matiefo
ahwefo ehu se bola ne so no eno anso na se hospital nyoma toxic ye dikogu meboa yes obi chemical bi expire ye dikogu bola so meboa na kata na ya hye wo ho nti toxic chemical nyoma na ye poison mama kan say poison na ye dikogu bola ne so nti ye hye no na ni na so ye den ekọ notie ni mu ena ade ba ko a o si hu ne se aduaba bi a bedua bi a betwe se chemical bi wo ho a enye betwe bi awura aduane ni nti ebi a wo fi se we dia mia ma ya organic now so ebi a note na odidua na poisonous toxic ayi bi wo minti atwe nti ne papa mu ni se Ghana Yankopon ache ade asase nyina ya se asase mpo enye mpo wo dia ade se so den but vegetable epa asase a emu futufutu a emu du kakra nti rich fa won se compost o fa compost na bia manure na apro kakra apro ye won se ente nkan ni mo no na wo de afra nti wo pe ba bia wan ka se ba bia wo na so hwe se nwura wo ha do na hwe se not ye friend sonsono ba bia sonsono ta wo pa na che se asase no ya asase papa okay na wo fa na wo de manure no kakra den afra nti wo fa ne se wo fa bottle be mienu na wo de manure be bottle half na ba ko afra okay nti uwie a na wo de agu o container ni mu nti wo de wa frase ano no eno ano no amekọ panyin bossman ho enhyehyɛ bi wo hɔ no se bi a mu ye dwumadie bi betum de ne ho abedom or ba what are the necessary requirements so the nti sankombo yentimi ni nyina wa yes nti solidaridad ene home gardening Ghana enhyehyɛ aye ne se epese nipa dodo na wonka ha ene baby a wotie nka a wani gye ho sɛ onye nimdeɛ ɛfa kwan ɔno abɛfa so ayɛ garden ɛwɔ ne fie yɛto nsa frɛ amanfo nyinaa okay sɛ ɔmra ifua Sutherland's Park children's park ɛyɛ na wotwe edi enimi 8th and 9th okay ɛsɛ ifia dan na wotwe ɛne ne memne da wotimi register na wababy since one register kran so a wotimi ba free oba beto wona wo nimdeɛ a wote wodi nimdeɛ no ema amanfo oba wo asemisa bia obɛkyerɛw so what register nso obetetew na de ntia person ko for register ne pese ehunu nipa dodo a ba ne nhyehyɛ papa ede ema wo mo na nti oba no nso ye de bed on hwiri mienu miensa ebetetew na obehwe mfonyini hu semisa hudu bia ebeyi ano ama na afi nso ye be ma wakade ebi a oba na ebi a opɛ seat ne kakra opɛsa wo de hyase a no nso yebetimi ama obi ene ye won kofo a omo nso so wodi dwa efa se bi a seat omo tonton seedling no na bi a opɛ bi nketenkete bi a omo nyina so beba hobi na se wo kyerɛ ma de awie kura no a mitumi tɔ me ne ma na makɔ akɔhyase sana de ne te utimi omo a wo obi kura ebe san so achi obi okay na de akɔhyase ho obi a wo ba bia se exhibitor anase pade bibia e free obi en ho no mu a otwa teku anase mpo wo de an se obeba if you are no pan non kono kopem enumere no both memeda ne kwesiada sorry if you are the memeda ti eto nsa frɛ omanfo nyina se ifua Sutherland Park a children's park na obi amra na omehwe dwumadi solidaridad ene home garden Ghana edi o aboafo bebre a omonso ba eno nso betimi enyamoa bebre afiri omo okay yenhwe number bi o ho bi obi ba na opɛ enkyiremu bi anase obe won se Ghana obi kura timi yira obi okura nso a wo ye hoho na wo pɛ de obema no direction wa bedu ba bi kura mudi se adwumadi no nti opanyina o da dwumadi ya no friend of Fatah Mahama me the number betu 0207995604 pacho nya betre ma ye yini mako ma 0 020 799 5604 ene number obitu bi afre Fatah ofre no a ono na dwumadi ne nyina esi ne naso okay she bia wo hu bia o de bebre nso be kan na wa kyerɛ kwan aba Efua Sutherland Park okay ye kwa no opanyi final words na yenko yo de America ne se etiefo yina obia en try so no so bitumi adua bibi se de boss makan no what start here obey addicted to it what ye adwuma mkura na wo dwen se de medua no yesen enti obia fa ne ho gym mento banche mento board ye mento tomatoes esan se me kom fichire ho a
ebi wo ho okay won so betumi adua wo de nti obi amfa ne ho njim okay na opanyi bossman yes some twa to fna ye dia to say won so dua bi won so dua bi say eye papa say wa adwane a wo de ko enum no wo so control essence obi na air control enso the name bi won mo ntimi nua mo wo fie enso di mo ntimi bia ntimi nua bro wo fie enso di bedodo na enso de obetimi adua wo fie ne de kakra no a ye de ye ntos ye nya adoa ye je na haban ye lettuce ne ye ma ne de kontomre yes ha eno kwa be say nya ayi menkan wo de to eto obi enu bi so ho chirewa home gardening Ghana Facebook platform wa nipa egusu bebrebe more than 270,000 followers okay okọ no mo betimi ajoin ne aya na ebre ne bre no mo de bia hodo eba se wontimi mma baby sa wo so betimi nya mo a wo hia na wo de aboa o dwumedi ye da mo sepa ne nimdia mo ne ye abeche ebusia mpanimfo am no mo twetwe nkomai eyo panyi bossman owusu oye country representative Emma Solidaridad Ghana and Dr. Frank Kwakuche aka oronso so eye founder ma home gardeners Ghana na afi was plant pathologist na so no de no was crop scientist so on the dua nkasa no sie dua ho ade akwa akire pa eni no baye ni nuane ahodo a ye dua edie na dwumade no eba so nyankopon ya adoma na wotwe sene ene ochena na wotwe 2 days ene odi asi wo Efua Sunderland Park enti fa ho na akwaje ntete ye busia ye na ye ho mrate nko bo twetwe de aka akire do so